bosome na fikwa mpo na ya hyase ye ni na otwekwa so ema ekra ene eyesana no bosome etoso ensia ene empenifo yofia no msi yomosi nkonya omatena ase boy na otwetwa mu no na otwetwa mu no niema na ye brobro so no bosome bia ni twidin ene adipotia ye wo mu no eno anene ye ba beto so esan se da na ye kono ye hyembo se ye nwie ye de aka no ba beto amoso nti ene ya ba ye wo hanum si ye de aka no ba beto amoso enanim se wi asimu obata nenim ne ba bedienti wabrani wa ye djuma osi dachi no mani diemu nanso wo amania wa pranyeni yesomo mami diare wa koda baby anti masasi mami se wa koda baby basa okuna forma bro obabi su oswani ni kunu ayeduma adman be ye no owa ko be me ye jobe obekuna fuesi edadwe nyina ye no basa ebia na small can say ibroni diare wo kwa samado okomansa obi su dofu bia kwa koda baby basa kusa sasa ba kwa debi na jamasi akuna mabro okomansa bema ba fata kwa kusa sasa ba kwa debi na jamasi ore uniba okomansa bema ba fata kwa opaso bebe let me fight here yes ejawe enamwa enche be mas baby mama eni nyina paso bebe obabi osoni ni kunu ayeduma admanu be ye no owa ko be me ye jobe obakura kwesi dadwe nyina no basa o ebia na small can say iproni diare wo pasa mando okromasa bisira kwa koda baby basa anti yen sebre no sabre no numa ba pa ho sima no enso sede na wotwetwa mu no na ye ka kire mu na ye bosome na edikan ye fe no opepon ye January anase January bosome na edikan no na ye kire mu se ye na ewie mu ye ewisi na awo nso akra nso ewo ewie mu no ye de to so edi ba bisi bosome kotonima so ye me no ana de babisi so se de nampanifo cheche se de bosumi ni mu nyina ene se de ne bobre etie ni ebra yebu mu a ebeboa yen odasani ni atiasefo ayen so ye wo asase so no omo cheche mu de kire yen no ene empanifo fia no msi enti omo de yebe kwa chika krabi breni nti yen che ho no monafi de ewo ye nim no so ye de no so e de atoa so e de mamo ti min sedre no men konkoje empanifo anu di same ho no anada kwa otu e ma kwa ba ejo pani namba chobo ko de radiado oba jebi papa na pomwe radiado be de ma nso adwuma kwa ba sei bia hye bibia e boko mi am hisi do si onum na o se vimum pa na me ishamo ene de bia mo so madaje mo so munya ede e ba ha no be chechense mu de ma Ahenkan FM yetie efo na otwetwa mu na ye hwe sede bosumi bia mu ade a ye wo mu na bosumi ni kwa ni twi ni ye hwe a obi mpo enim modi ni nyina ma ye mo cheche se January ni opepon
said the to us na obenim ne de kanka ka ho nyama de ma yen ene ade potia wo se ye wo mu no enti offer we de kakra bi ententem na yemfa ye de kosi bosome nan ne so ye de kosi bosome no enum no so enum no ye de si enum no so enti ye fem free opepon no so no na ye nchechim se de ye we chi na bia na obi antie ye na ene na onya akonya no na odi afidi na to Ahenkan 3.3 FM na obi a wo tie ya na ono nso no de kan ya etwem no onti bi na fidi aka no ye ne nto aso femfiri ho no mo ne enkonti ye nja se free opepon da se pa na oba mame basiriwa pani bi onye mfie be se de wotwe nsia osina otu acham osi otu acham pon o fa na ne wote sen se da bia wotie na ya opewa hwe okwa posole friend mame jeni oso opewa hwe papa da bia wotie nti ya na wachi andachi obihu no mate otu se ye kan January anase opepon a se wote opepon a eze ohun de ye di free se opa ano din se opa no sa abre ndu a asa yemu ye resi winsem from marketing kitibi ni namu na fe nipa ho frase papai satam no na ye do akuafo do ni omumfu ehye bibia bunu atwetwam ma se ne be ya opa no ba opa na no dinti be hu na chete nua ni nyina wo ma bre no so no wo hye a wa amre opepon sa abre no so na wi mu nkokon so to kokon ni takrabo ni wirim muamua no takrabo titu abre no mo frase to ibi se omo tu kosua nti se okoto sa nsu to mu a ebe ha nti openisi a eho na omo so omo hyase na omo to ebre ni nti midibesi ana anada kwato aso nyansi ato aso na yakwanyimu kakra jo nana otu we bring be quick one nti na ye koboso mi to so mi no na ye ojefo no sabre na so na ope no enkoe na mum ade o ne se sabre na ye chef food ase san se wia e hyase se ebon kakra na ewia ebo no so na ema ya kwanya se ebetumi ado ahye nti edu ojefo na ya hye ye food ase na sabre na so na mo bi tse akoto ene mfanfanto mpunkyereni ni mpro edoso ewo yempatem nkankabi ne once na chese muantote muan kakra ne de omo enfo omo eni agrokra omba ma ewiemu eye kama na ye hwe obenem no so eye march de edu ono ma muan ketengete na taiba ewiemu se once na ebapa azan se march no sabre na usunsu fi asese eto ensu fi asese eto nso a na enema apro no na ensu na hyase etwini pie the twini pie dia na wose once na so ba na ombe sisi so se na ebe ya bibia beda na kwan so pepepe enti sa match na ye obenim no so emo bi sa akoto ne fanfanto ne mpunkyani ne sa mo na gusu ewo ye mpote ni mo no na e toaso akọ eye bosome etoso enan no eye oforisu sa bosumi aye oforisu no sa otisu na no se ensuo bi ahyase etwiniti sa bosumi ne ensuo hyase se eto na ento den de ne mom yen kakra akuafo betumi afaso adodo hunfu ase se na ebe yesu kese no to a omaburo omadua no anaburo mu bedua no ebetumi anya ahoden na adi anin nti ye oforisu no ensuo to sa abre na so eye emo abiti se nkankabi ne mfotie enso enye na omba bebre esanse ensuo to a sa abre na mo no so timi pie sa nkankabi ne mfotie no ensuo to no mfotie enso nya kwan de ye won edan twi enuane ewura won dan na waye dada esi no mu no nti se edru eye bosumi oforisu na mfotie atu atesi nti ba bia da na keka kosi ye na ne tofa bomu ana eguso ede tutu edwa no tini tofa bomu na eguso de tutu edwa no na ye ko bosumi na etoso enum ye kotonima eye me bosumi no idru ono so ne so ye de ne de so tutu dwa ntiene no ye ka honom de wie a na fe ye de eye insia eye ohunu momo no ye de ono so ne de no abetu dwa ofa papa yen ko bosumi to so enum no na yen hwe nima ewum me ai eye me no yo me no eye kotonima no kotonima ai esense nsuo no toto ofurisuo no na nkoto bebre abenti se ne nanagada kwakwan no nkoto abenti no bu se nsuo no
kɔtɔ no frase ɔmo hyɛ nkusua ti saa tam na ɔnkɔtɔ ato ehwie ɔmoma nyinaa gu nsuo ti na kɔtɔ bebree aba ti ɔkɔtɔ nima ti ɔkɔtɔ nketenkete a ɔmo aba bebree wɔ wiase nkɔtɔ nyɛ na wɔ yi saa brɛ ne mpɔnkyerɛ nso adɔso mpɔnkyerɛ nso wɔ hɔ paa bi nsuo na tɔ ti na mpɔnkyerɛ ayɛ bebree wɔ kwaya ti ɛnea wonam a wɔbɛti wɔ ɛna yɛ wɔ mpɔnkyerɛ bi a yɛfrɛ no ɛboa kwaya so nkɛseɛ ɔno nso yɛ nsuo nto a ɔmo hyɛ asase n'ase ti nsuo tɔ a na wapie ɔno wode adeɛ bɔ no ano ohu na no nso ayɛ ɛba kɔtɔ kuku ase na ɔtaa tena paa yɛfrɛ no kwaya so nkɛseɛ wobɔ no n'aka kwaya so nkɛseɛ ohu na me wobɛhuhu saa na ɔno nso ɔte mmoa saa mmoa no bi wɔ hɔ nso ntontom so ba isa nsuo na ayi n'ani nti no na ntontom so aba paa nsuo ntontom aba ɛyɛ ɔkɔtɔnim ano saa ɛne nneɛma wei ne adeɛ a mehu aduane nso aba kakra aduane aba afisɛ saa berɛ na buro ɛɛhoa buro nso aba fine ɔfa yɛda ase paa nana nso yɛbɛda ase atiefoɔ sɛ afe na wode wɔfidi no atoa no si a na wɔtwetwee mu no ɛyɛ nsɛm a yɛborɔborɔ so de faeɛ sɛ bosome ahoroɔ a yɛwɔ yɛafe no mu nyinaa no ɛyɛ maako du mmienu na saa du mmienu no yɛwɔ biara ne twidin na saa twidin no ɛyɛ ayera afiri yɛn ma mu hanom sei ɛsi ase mehyia obi kora mpo na mbusa ne sɛ bia mei koraa mpo no yɛka no sɛn ɛwɔ twi mu a ɛbɛyɛ nipa no den ɛno ana Ahenkan 93.3 FM yɛtu yɛn ho asi wɔ no mu sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ na mmom saa bosome ne kora mpo no ɛduru a ɛyɛ ne nsɛnkyerɛnne bɛn na ɛda adi ɛwɔ saa bosome no mu na yɛhu ne sɛ ɛyɛ mei mu na yɛwɔ anaa sɛ saa kotonima bosome no mu no ana yɛwɔ no ana yɛbɔbɔ so a de bisi saa kotonima bosome yɛ enum ne so nti wo a wɔntie yɛn no nti ana yɛkɔ yɛkyi no ɛsisi a na yɛba bɛhyɛ aseɛ na yɛde ahyɛ aseɛ fi bosome a ɛtɔ so nsia ɛyɛ ayɛ ohu mmɔmmɔ a obroni ɛbɛka sɛ kita wɔn nsa twi ɛna ɛbɛka ayɛ ohu mmɔmmɔ yɛ June etiefo ɛmfa nkyɛme eti na bosome a ɛtɔ so nsia no so no na yɛkɔ no ɛyɛ June si nana yɛn hyɛseɛ na yɛmfa firi ɛyɛ June no so na yɛntoa so ɛno ɛyɛ ayɛ ohu mmɔmmɔ no otu me da se obi ka sɛ me fa metwam ebi mu kan ayɛ ohu mmɔbɔ ayɛ ohu mmɔbɔ ɛm sɛ na wɔtwetwe mu no na bibisa kra mo nkyerɛkyerɛ bi baeɛ nti ayɛ ohu mmɔmmɔ ayɛ June no otu na obi ka sɛ ayɛ ohu mmɔbɔ a ayɛ na menyine nyɛ kyie bebree ɛsiane sɛ saa bosome no ayɛ ne mu ɔden asetena mu yɛ den na bosome kuro ya nso na asusu atue dendenden na nsuo tɔ a woyɛ den pie kɔdi dwama yɛyie yɛ den pie kɔ afuo nkɔfa nubaeɛ anaasɛ mfudeɛ ba fie ma no yɛyie ntumi nti saa bosome no deɛ na sɛ woayɛ mmɔbɔ nti na ebinom ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɛyɛ ayɛ ɔho mmɔbɔ no na sɛnea nkyerɛmu baeɛ no na wotwetwa mu no sɛ ayɛ ɔho mmɔbɔ no ɛyɛ bosome a nsuo tɔ yie na ɛsiane sɛ nsuo tɔ nti no mfikyire ne akwan so yɛ toro mfikyire ne akwan so yɛ tan mpotobi breba na wede mentwa no nti yɛbɛtumi agyina saa akɔnya wei so de akyerɛ atiefoɔ sɛ wokɔto edin baabi bi na sɛ ɛyɛ ohumɔmmɔ anasa ɛyɛ ohumɔmmɔ a wobɛtumi aka emu bia wɔpɛ anaa ɛsiane sɛ wo nso nkyerɛkyerɛ mu a wode baa yɛyi ɛkyerɛ sɛ wayɛ mmɔbɔ ɔwɔ abrabom nsu atɔ mfikyire nyɛ tantantan wankasa kra mpo no wonya biri mpo na watumi atwa wo ho bia wakɔpɛ duane mpo mfikyire kra mpo yɛ den ɛde enti wo hyɛ dan no mu wayɛ mmɔbɔ ɛkɔmɔ de wo enti saa bosome din na ankasa no sɛ mo mpanifoɔ mo anum sɛ yi yɛbɛtumi akyerɛ yɛn tiefoɔ sɛ yɛhyia ɛwɔ baabi ne bia saa bosome wie sɛ ɛyɛ June no yɛbɔ din na yɛbɛtumi aka no sɛ ayɛ ohu mmɔmmɔ anaa ayɛ ohu mmɔbɔ ɛyɛ na biduru baabi a yɛdin no mmienu tumi kɔkɔhyia yɛka sɛ o sɛ ɛwɔ mpɛmpɛ no wetumi aka no sei wobɛtumi nso aka no sei woka no nso a yɛka sɛ no nyinaa ɛyɛ adeɛ baako na yɛsi putogu nhwɛgum ne nyinaa ɛkɔ kwansan kuro mu yɛbɛtumi aka no saa anaasɛ yɛmɛtiefoɔ hu sɛ yɛka ne baako no ɔno nso ewura baabi a waka no sɛ deɛ wobɛtumi aka no otu me da se mede nwoma mmienu anaa mmiɛnsa na ɛdi dwuma ɛwɔ bea a medi me dwuma sɛ kyerɛkyerɛni no na nwoma no baako mu ɛwɔ mu ayɛ ho mmɔbɔ ɛna baako nso ɛwɔ mu ayɛ ho mmɔmmɔ
na sani wo bebi a ibu ni se kwanchan ade efe a enye saa no a nansan ya bagi atum se eye kwanchan ade efe na eye kwache ade efe nti idu ba bi a nipa na dwi etrimu po person de tutwa no se eye no na eye kode ya na ya bu ye ni eguso na ye kone saa na emom se opeso ko akanfo ni sani ye kan ensem de a ene na ye aye homomo ebi musu tumi tro se aye homobo ema examiners anoma mo hwe so etimi hwe modwuma no ka se ye wonko na emom no se ye katiti twi de na ye be gina aye homomo no so ndi se na medika na meka se sa abosunu wi mu de oyawu isan se ekomoba unya bre no watiesi abonten akopaduane kura no waba bedi sa bre na so na mfitire ni akwan so ayetro te zo hwe bosomia tetetete no so hwe bosomia ye aye homomo na ka akwansia eta esipa isan se akwan so nyina ayetro ana nipa wokọ mfuom ne me kodi dwan so na one time ipra isan se akwan so ayetro ntu kono anya hwie kakra bi pe wo be patri na wahwe fom sa abosomi kuro ya so enuaba bi te se amango ana amango eba enuaba bi te se bofre enso ewo ho na sa abosomi aye homomoyi mpotobibre frekas beka se apotobidie wo ho pa na eno yo no so ni kasa na yentwamu enko akire no emoa bi ho no a omuba ema saa bosomi no mu de na asana be ko moa no so no esanse ensuo 20 no ahaban eni nuaba ye bia wo mfuo mu from ti edu sa abra na de ne akosi asubonten no ho nua ne sisi ho no se na haban nyina aye from ti edu asitobre na aye homobo na nuaba ne haban a ewo wuram ne afie mu nyina haban aye say from na emoa bi te senson so apai ompue bebre na atimi hu se sonson ase se be ka frache aboatea nti bosumi aye fe na aye homomo ne de emu ensem ekan ye din bosumi na nkasa woni pa wo ya adwumo nya sonson so wo so isan se edin no ama anya nsunsan so ewo bosome no so nti bosome dura na nsunsan so na ewo bosome no so ni din no abi aba kan wo nipa na wo so no obo bra sa bosome ni mu eno na eguso ye hwe senke betimi ene empanifo atwetwe enkomo no se mpo ne ye wo sa bosome ni mu kra mpo no a se de enka empanifo guo no mo echirechi omo ti echirechi ye no ye wo sa bosome ni mu no kra na sen ana wo nipa no so no obrabo enso etie offer nana me dize na wodi asi na bibi won ma ka be kan na ye wi an kasa nso no emoa enkokọ won butu won kosua so nti aye homomo ne de won ta hu akokọ bidie ewo montin pi na ebutu won kosua so a wo hwese obehwane ma akokọ ba aha nti sana bosome homomo no ye be kan se June no ni suban etie so se June no ohumomo no se de ni suban etie ewo afenimu nyina bosome a etoso ensia no se de na anima ewomu no ana mpanifo ewo fia no si omode emu nchichiremu de abreye no edise wo ho no na ebi mpo ase wakokọ ebutubutu kosua so a na oso hu se sa bosome no ano no so de ebo no kosua ho eban a ode ba behwane na ono so de ne ma aba atiasefo asase so offer yen ko bosome a etoso enson no kita won sa bosome no yo de twam yen de aba bewura wiese mu yo midase kita won sa bosome no bosome a ende emu hu pa no so mu hu isan se hu mobo no sa hu mobo no isan se sabre ne nsuo toto me nipa mobo nti no ebe si sa bosumi no nsuo no de onti kra ne na wiase asesa de wiase asesa nti on se afie yo pa wa yanti bi yo nsuo to pa nsuo no nse enhela nto tititi e mo bayan ketinketi yo nti untimi mpie no akọ fadie bi nti na mpelfo fre no kita won sa wan hwe won sa yie be fu obi ade wan hwe nti ne to sa bosumi ni din kita won sa o kan yo ina makai se ampa no kra se sa afie wiase mu
Obia beka say June July dey October so I feel we say no nsu no anye say dey nanka e wo mu say toye dey ba nen ti say dey ya nan kan no nka ye hu kra no say yo na be say beti ye ko school kra mpa na bi wonu kampa na akan ya she fie kra mpo ntimi mpo so nko nti say no basa say one show me ko pe buru bi metoto nyo wo fu kwan wakakra wo ko na uduru obi afu mpo be senso na tiegu ai da cha wo nkwa na cha wo nsan wan hwe yi obekwa ka sa akwa ene ma mitwa ko ye buru die utwa ya ne achew ogu eni wan show say yi we fu bi ade yo no ade a ne ha adwempo afi de buru nso abin kakra buru abin a afrasi ye din nti se wan kita wo say yi pe akoye boni nukre wanguta won say ya onsha na wakwa ko wia obi ade eti sabre nso na yehwe mfidie nso a sabre na bro nse bro ndopa nyina ye fe nsuo 24 ye fe nsuo nso behu na nsuo kakra yi etan say yoyo ndie wo na nsuo no ba bia yi nsuo bi ho a na yi e ba sa omo do atechemu no na omo ho kire wo nsuo na tata omo ni ba nyina ase na isu no se ni hu sabre no mu na say abrobe na abrobe nso efrase enso ebrebre na fe na fafanto nso eba be se yekutu eba fafanto be se yekutu ni ade mo na mo ba eno ne ye mo a omo sabre no mu no mo so timi edi atrantwie wo sa abosom no mu pa ene sa fafanto omo so mo odi ase ba bia mo ya ba ho no ko bonso be se be bribe he no mo stanso yo no ko hwa bosu no mo betukura guzu na ma se se wo don sakra prepare wani ma sakra mpona kuku ana se bokuku bia ene no mo ko fifim ana se sabre na kutu obesu nti omo ko fifie kutu ni amangu mu se ni ma se nkwa na omo ko se nti duru obese kutu se wo ko tu se bi da fa na ma so aye fefe amangu ne da na be ma so abefa na na se yehwe mo na se sabosu me ne ewi mu aye din nti mo akra mpo pre omo de e se nsu ni di kakra mi no jo ofa de da se na odo yo bosomi ya dusu no na meka ai fence kitansan ho asembi kitansan kakra de boy na ewia na ye kitansan bosomi na ye bosomi a nkukko unhu kuku fi kuko no enhyeda entena fi se ne mo nyina etena fi no afi sabre na so no se ne ofadi kankan no wa hwe ho yi a obenyasem isan se wo so kwafu mu ne nso atiegu den tin na mengo kontena fi omo ha oni se na sa yesi yenguta yen sa no omo ntena fi no ko pedom bedi kuko no nse nsu to a kuko ade ba kompepa ne sonson sabre nsu to eni wiem takra mo ati se menkan no mampo me kan sa mo nka sinkiti ne wiem takra ai se nsu to sa mo nka sinkiti ya wo mo ba wo wiem no se mo no ho ya kakra ne se isan se untimi nya kwan ko ba bia nko ye ne wo so ye nti no na wo so oduane kakra wakora no hwe ni yi na wankonya sem bra wo kwafum ne nsu akoka wa so obi afu empanyin se ne ehu a enye tan ana se wo hunu bibia ya akono a okon no enti wasi mu se wo kwafum akoka wa so obi akura yi na wadane ho a wo ba fie nsapan de wantimi anhwe won se yi a enti saa bosome kita won sa no kro no wo mpa eti eno sa na bia wan hwe won say ya obebe fie no so be ban sapan oba nso abia na oyiri nso ni abusia bebusa say na okofo mu ide negosie ochichi won say den kra mpo yi be ka say wanko ene so okoyite bia bi na wasan so abefie say so amfa hwe amade ne na eja o so di bi be fie na ye hu say won so di bi ye den e ba e so de ba nso mponya na enye wo dia na ka na minim say bia ka ye ko bi afum na bia say wo anya aduane mpo na wo ba dia say enye de kokoton dia ubetimi atete muku ni ntozi ka kra bi say ne mentimi anko bi duru mi die mu die memfo bi de ka na nka memfa nkonko enko bo mo no twede otu na ewo ho na so say wo ye sa pe oba pe so be ka chi oni akon say kwasi na mi say champon mi duru wa fo mu ho na mi simi ko pe boy but mi duru oni nsu na no din do ntimi twa wa buru no mi bi amba embe totonwe afi na muku bi abere ho mi tv so wo ka che ne dia unwai mu so wo ba na wanko bona mane dia ne ohu a wonfa ho nchew jo to zabre na
nsɛnkyerɛnne yɛ kasa no ɛwɔ hɔ no ɛsiane sɛ wokɔfa obi afudi a ɛwɔ sɛ wogu ahaban anaasɛ woyɛ nsɛnkyerɛnne bi ma no hu sɛ ɔmani ɛna aba ha no sɛdeɛ mmerɛ bi atwa mu na yɛde ɛkyerɛ atiefoɔ no show Ahenkan 93.3 FM saa berɛ yi nonum no abɔ apa ho sima no aduonu nkron yɛbɛkɔ akwankwanni ase na yaba ɛsiane sɛ ɔma a ɔmu siesie akyi no ato yɛn kra sɛ ɛhɔ nom no ayɛ butubutu na yɛamba ɛha na akyiri akɔakɔsɛ nti atiefoɔ wedeɛ yɛbɛkɔ akwankwanni ase na yɛba yɛde bosomi a ɛtoɔto aso no nso no deɛ no ɛbɛtoa mo so ɛwɔ Ahenkan 93.3 FM.
Ahenkan 93.3 FM Sabre free konkoni ase aba nene konkoni ase honom ye de pa se de munim no abo nonum na ba ho sima aduasan enan ewo ahanum se yi enti se wo de embo ya Ahenkan FM ye de abo ewo ahanum se na ene ye free konkoni ase eba ye no enipa wo wa ebo na no so no asemo na what you say na bre papa bre you obebre ni pa chokache o papa mama na ya odi de bre ye no be bia ye kokwani ato ye kotra no on pe duro on be spray on mo an boye dodo no ma no pa da na what you say na ma no ye say pafo pa cha ya kache no mu spray ho ma ye ene na offense en kojokoto de bia me de yana de me yana bi de mbusa no no senti se komodo se de kra obetimi de onsa mi no didi na ya da kwa I say odi akaw esa akaw de no ka alasen category eno kra no bo a wontimi mfa ente wa ha no mo ne se ni zi o de ende se obebo a o do me de mensa mi no didi pan yo me ko shi ababa wa bi akoje obodo ana de na ye di no ori na muni jame na so ni za dabi me de na muna sha anti me ti do na maka na mo me ti na maka na mo no it is so be na onya e nde mo wiye na nse mo nyina afo wiye nza mi onu na be ho na obi unse obi timi yesa na fe ni afini nso ori ni sa na di no de twinani so afi una o se no mo kwa kan woni afi de na aka no nyina so de nipa ni sa na man de o ya so ya hweyi ahweyi o na be ya hweyi o betimi aye ma no nsa hweyi no ka no onye ma ne hu be ka adwam oni akosu abodu edi dia na aka kire se odo nsa ba akobedi aya na mu o ti obi kan titi e obi kire ene ye free kwankoni ase e ba no kojokoto no pepre ne ho a ene wowa abona no so ogina ase ono no ba bia computer lab no wono nze obi anu bia computer lab wono no monko na monko kojokoto ewo ase e hono mo yo na mo mane kafra na mo sama na duru edutwitwi so ezense eduru na edutwitwi so no asa na oje etwa mu no de kaya na de ma ofa edutwi ni de ne so no enti mo mane mo maye ne moa mo kojokoto mo na mo fa bi medutwi so emfa ema no Ahenkan 93.3 FM sede na ye kono na ye dwundwin bosumi a ewo afimunum nyina no na ye dru bosumi a etoso enson no so empanifo di mu nchichimu nyina ebre yen enti yakobe di na se beko enwotwe so ebeko enwotwe so eye bosumi a ye frɛ no osana eno ne bosumi so ye sia yewumu ene bosumi a yewumu enti se utie yen ya na won so wetie enema e wo sa bosumi mu pa se oye kuani oye aban adwuma bi a oye wankasa oye adwuma na won so wahu se de ebujutu anamo e de asiye na e de aboye nyina eti me enhyase na me mfa mfiri na dakwaso na yemfa enko yenime ewotu me dase bosumi etwa mu na ye kitansa no na me ne raba bi nam ye ne sama do bi sama so person do wi eburu ndi se wo hono ma wontie ni yi osana bosumi ya bosumi a esuo no enoso ensuo enseda eto no enoso ewie mu tew kama na mum ensuo won su bontin mu no enoso esan se ensuo no ahyase brase amakuafo atumi ado nti bosumi ya osana no ye do wi eburu sabre na so na akuafo etu bayere wo tu bayere no so no na nnuaba bi ti se mre ahyase efi bebre mre nti bosumu ese so fa kwan no so na se woni kire across wa Mofram Junction asantema ne sa nkura nketwa na wakwana nkuru nketwa na wakwana so na pai no bonse omufi ho no ba omkita emri nom de yina kwana wono mo no omo de chechire ahyan no se mbotobia na no sa bosumi kuru ya nso abrobe ne bo frɛ ho ye na kese ekwa atwe kakra omunyansuo ndi se oye obi a opɛ bo frɛ ana se opa abrobe a
fa hyɛ otirim sɛ bosome yɛ ɔsanaa no ɛho yɛ den kakra nti wobɛnya bi kora atɔ no a ne boɔ bɛyɛ den fa hyɛ otirim saa bosom wei nso no sonson ni hɔ ɛsiane sɛ nsuo no ate anaasɛ ɛɛte nti wahyɛ aseɛ a wɔkɔ fam ɛsiane sɛ sonson no ɔmo pɛ baabi yɛ nwum nti awia bɔ kakra na sɛ ewiem ayɛ hye a ɔntumi ntena wɔ sɛ ɔno nso tu fam na owura mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɔnwu nti bosom yɛ ɔsanaa no sonson ɛnɔɔso anaasɛ ɔni hɔ nom saa bosom kuro yi ara nso no ɛyɛ akuafoɔ binom hyɛ aseɛ ɛdɔ wɔn awi aburo nti ama bosom a wɔbɛdɔ wɔn awi aburo no aso ma wadwene nkɔ so na nyɛ saa wohyia mu na bisa me ame nka nkyerɛ obi ɛsiane sɛ meka kyerɛ sɛ ne medi ho nkɔmmɔ afei saa bosom kuro yi ɛyɛ ɔsanaa no nso wura mu mmoa ase dɔre ɛsiane sɛ yɛka bosom yɛ atwam bi sɛ ɔmo hinta kakra wɔn de ɔho sie nti ɔde ɔho asie no na ɔmo sɛ ɔmo kɔ akɔwo wɔn aba nti ɛyɛ ɔsanaa bosome no na mmoa no ahyɛseɛ epie ɛsiane sɛ wawo ama wɔn mma no ho akye nti ɛsɛ opie de wɔn ba bɛnante nti yɛkɔ ɛyɛ amammerɛ no mu koraa no a ɛyɛ ɔsanaa bosome no yɛnhyɛ da ɛnkɔ hayɔ ɛsiane sɛ wokɔ hayɔ a wahwɛ akɔku mmoa no nketewa no a wahyɛ aseɛ ɛba no sɛ mmoa a wɔnyem a wɔbɛwo saa bosome kuro yi nso no nkyenkyena pii ɛba wiem ɛnoma nkyenkyena sɛ kwa de yɛhu ɔmo nkyenkyena ka sɛ yɛhu ɔmo wɔ wiem kura mpo ana tete no nama ɔmo ntu bie mu nkyenkyena kakye na ɔmo nam wiem twetwe bɔla bɛ yɛsi ahu numa na yɛsi pete kura hu pete na bɛ da hu nkyenkyena mo nyina kwa na ɛkɔ mo nyina ɛkɔ pete na sɛ na metie sɛmkan bi wɔ kasamfoni afidie no bi so na onipa na ɔkasa no ɔyɛ adwuma wɔ Kumasi Zoo baabi a yɛhwɛ mmoa no na ɔse mpete no kɔ ɔmo kɔ no kyerɛ sɛ sisi nkurɔfoɔ eku ɔmo de aduane ɛna wɔn ku ɔmo so de wɔn yɛ nnuro titiriw ne nnuro nti wokɔ Kumasi a wɔn dwom wɔ nom no sɛ wofa pete kɔn a ɛwɔ ne boɔ wopɛ ne nsa a ɛwɔ ne boɔ nti ama mpete no nyinaa hyɛ aseɛ ɛredwane nti bɛsi a paa de wopɛ pete ho a na wankɔ Kumasi Zoo a wanhwɛ yi a wonhu bi kane no yɛnam bɔɔla so abɛhu sɛ wobebree maafa boaboda ho bɔda yɛ maafa ho afa menhyia pete wɔ hɔ no sɛ ɔmo gu so bebree ne woto boa ɔmoto yii na ɔmo sin sɛsia wonkɔ bɔɔla so kampo wonkɔ so muna so nkɔnkɔhu sɛ pete bi kampo si hɔ nom koraa da nti ɛyɛ bosome ɔsanaa no ne suban ne nneɛma kakra wɔ mu na mede ato atiefoɔ anim na ɔde ato atiefoɔ anim no na me nka sɛ ɔka sɛ ɛyɛ na mmire ɛta afi no madamfo bia na mene wɔ asante akyem anwea so na ɔno deɛ ɔwɔ ni sie bi ɔde sie paa enti kwaku Richard sɛ saa bere wotie mi a wosie no a ɛyɛ a wode sie no wode to so mmire no a ɛyɛ na wodeɛ wo se wabɔ ho ban a wode sie no saa bere yɛsi astase ahyɛseɛ ɛfifi mmire ahyɛseɛ ɛfifi mmire paa nti kɔna koko tutu na mo ka sai mi so mo sie wi ba bi o mantam anu si a me nkan yɛ sɛ ɔmanfo bɛkɔ so nti no nyambo kyina ne kwa kɔsra saa sie no yɛ sɛ ɛso emre afifi a Ahenkan 93.3 FM bosumi enwɔtwe enimu ne ɔyɛ ɔsana no enua mu nso ana yɛwɔ a ɛwɔ afi wi a yɛwɔ mi ɔfa fa kraka wona fe yɛmfa etifo so ɔsana no na sabre no a yɛka ɔsana no na mmoa sɛ ne nana dakwakan ne mmoa bi apiepie kakra saa tab no so na mmoa nyenyem paa mmoa dodoɔ no anyem nti wotutu a waku aboa nti a metaa hwɛ documentary fa mmoa ho ɛwɔ Kasi TV bu sɛ mmoa no ɔmo aboaboa ɔmo ho no bebree ɔgɛ sabre ɔmo asiesie ɔmo ho bɛ na obi bobuo obi yɛ ne buo anoma no ɔtwe ne buo wura kɔhyɛ ne buo nkankan nanko na ɔmo frase ɛboaboa ɔmo ho no fi so ɔmo bɛho ɔmo frase nyenyem ti ɛno nso deɛ minim no mmoa bebree a ɔmo ahyase a ɔmo bɛwo afi nsuo no sɛ ne nana da kakwan ne nsuo nkasa ɛte kakra nsuo ate kakra na nsuo nso ɛtatae no na ɛwe saa tam nso yɛkɔ ahwɛ saa bere nso yɛkɔ ahwɛ kɔhwe nya adwen ne ade sɛ ne nsuo ɛwe wɔ subontin ɛtatae hɔ no yɛtene deɛ na ɛgu so to ne mu deɛ ɛtatae hɔ no ɛyɛ ɔtadeɛ no ntadeɛ ha ne yɛkɔhwe
because abre nsuo no mu aba fam dina fam ho ka baby ho kakra na wo kakra ntia ho so yɛkɔhwenya adwen bibiri ho nya adwen so ho pa yemi kakra metinya kan because ebre no ko kakra ofa enso ebetimi de aka yɛn ho no etie fam yi sɛ abre moti na mohu sɛ bosumi a ya brobro so nyina no sɛ oye obi na ebia pɛ sɛ otu anamon bi ɛwɔ bosumi bi a ɛwɔ afinimu a obehu sɛ deɛ wɔn so bi tu anamon esi de afa sabre aka simano edu enum na no nsia abo esiefo mo so esia na bema mo kwan na mabem na mo so mo de madwen kyerɛ kakra mo nim de aba ɛwɔ dwumadi a yedi ho na ahoma edidi dwuma no Vodafone no 0201 Vodafone no 0201 944 obi aba ahoma no so anje ne mbrem kwentimi enyina so ebo no you do me das bosumi etoso nkro no na akanma me fense ebo bosumi saa bosumi na esuto atwam na esu atwam no so na enkyere se awonim awoba pa ebo esi nti se okọ wa ehon masetena no ayanimu eya titru ni ahenkafo on bre isa se ebonisi dindindin a na ba cho refu bia ba me friend enfa nimrem na ewia Titobi kan Titobi biro me ba cho dini bia afrefi wa mo ni ofana ni no mache yesu hu wachi ya feel me ma mi akamu enti edu am beti mu nyina oh afa due edu onu ma besi ye ye ba 23 September ayo 24 September ye ba show ye be he wanum so ba besi ye na yesu ya boy ho de aba ai amishira mo pa unsha wonso ko be bi kakra me ba be du asu na mo bobo ye ni la ti mu ye okay ya mi o shira mo amen ma ya o di abaye de mo me ye hu ni emamu ama nkwana so wachi esu tie ne me bibiri ya mi o shira mo pa unsha wonso ofa anane se de bia wonso oni edija djuma edase bye yo nana utu disene na meka afa ebo ho no bosumi ni din ne ho no ese esan se ebo etaisi ebo si a na wiemu aye kusu kakra wanhwe ya na o ye shenkani a obetimi anya ka akwanhia saa bosumi na ya na ahyenkafo etuom so ho hwe yi na saa bosumi kro na nso no eye akuafo nso ehyase edonfo ase na ebi mu so twa won no bai nuaba na bi modua no saa bosumi na na ebi so de aduru ne tebra na ase ni twabre to ebi mu twa nso a wo de nyo na so do ase se na ebe ya mframa befa ho na atimi aboyi ama nti bosumi no niema ewo mu ni se yedo afu ase na etwa no bai afin saa bosumi kro na ye bosumi no so akutu ani kuku enso bre na kutu bre no na ade efe no se asan nkokon bi edidi akutu no ha na no so atwenti pi ene akutu da na saa bre na me di akutu na me kote asan ni bi na me di akutu aduani bi adu bia frem ai na misa ma na ai bankuru so de asikyire guma na enti saa bosome ye bosome no asan edoso saa bosome kro na aye bosome no ye ka se mo bi te se adwene onye na nkanka enso enye na na fe so ngwaw nso efi adi nti bosome ebo ne de yetwa num nti saa bosome no on se saa bre na yekọ akwama ewa no tete no zi yekọ long back ha nti idu opena matu atana me okotafo hwi na me watema bompe be komna na ho sisi bafu a me koje ngwa akọwe nti bosome aye bosome ne de enwa enye na ene de ebo enye bo esan se suehunu abanti no bosome bi etime wenwa ema na yi kanene de anka se ebo na abenya nwa ma na aboroso na saa emwa ya bo mudin eye nkankan na yesi omo no mudi emri no eba omo no mu emri fifi pa obetu no bi kwampa na ebu so omo sesen sa hu bibiri yesi nkankan na ma emri fifi ofa na wo de esiem na etumri so nim dinje benfo ka se esiem na etumri
ene nkankan so omu tisium nti se ye den ye be ka so omo na de aba se yampa di nim se omu no de aba nti nkankan so omu so omu ye adwuma pa omu ye adwuma na ye na penifo kan tani na waka se wuwo sie bi Ahenka August mu no omu frase etwe nnua ne haban e di gusie ni so nti omu di gusie so be sie ni so ayemre nti o to kakra bi so ayemre nti ne se nkankan na omu ye mmiri na etimi bantem ye mo no na nada kaka mbo sa mo no mu nyina no mo wo ho no mo wo ho e bon so ba be se wiemo ikusu se na nada kaka efenso e bono tia e wiemo ye han fefe e wiemo so ye han e dura nwumre so abosumi pie te wiemo ye han fefe nwa ma chide wa hwe na sori a enu na ne di akwa wo mu na enu ayedi agro satam di agro mu ahomache sori na ehu koso be so anu ne wiemo ikusu manhwe ye obekata ade enchin so na ade achi ofre ni bi wa no se o mfa na mbrem titi obi kan o Titi ofana ni o asaba ofana ni bi a esie bi ni ho so timi fi ono so no na asese ofana ni se ne ye kan no bebi 40 wo bia etimi fi mri nti mfa ho se ho ye sase trada na se ye ene ye kra ye hayi ya babo esie kese bi ni aba ne etumri pa nti ese spray albanti spray nti amem wa no dodo na masulu bi ebi omu wasase so nti omu yo yenso yeda sipa eno na me di gina so buza se eye enkanka no na uka se be enkanka obi atimi fimre no enkanka na mo emre no efifia na esen se esie ni bi o mabekọ na otimi se epiapia basoro obe pone ho no so na mo no gu na ampampa so obe pone ho na mo no enkanka no be firi ho no so no obo se na emre mpumampu ano na esiso montro no na montro no so sisi so ampa na se mo no so fum ho obe pone ho mafiri ho so no na emreshim montro no so sisi otu se opese hu a emre no se odi se yemfa emre bi se enkankom ndi hela enkosoro se odi opa ba bi emre ni se odi etu ho utu abekwa koto ade fitaa bi wo fom ho utu a wo se enema fitaa bi titi ho se ne nega na se ne omu edu emre no saa na otie nze ne yenya so omunya sodas na omunya bode ho na abe ho abe aye tutu no no omu di omakasa di mi no di ahye fom no maka di nso kakra gu no makata so bo se emre na fifi wo saa de no se ye o shiw na di pio se ye de na pio ndi nyame nenim yo ndi nyame na enim brepem no ye bepe abode nyansa fo ne bi e de abahanum sei no mo sa be cheche kwan fa so a emre no esan sisi na emre no yan kasa ye enye se de nanka enkan ne de ne se de ne nei de ne so etie no ye bre ni ntino akasima no enso na no nsia abo no nsia ebo ede no nsia kasa ne be bre mu ti ofa se na me wo so no ne ma menji onsema etwa to okranfo na ene wonhia na afi mimbra na nada kwaso dase de betumi aka kira manfo se yesere wo mo nkoso ntie na omo mfre na omo so nkire wo madwen sisi ade na yeye no ye nyina na yeye na omo nso bia mfre na onkire na dwen enka de onim fa eda bia ho eda bia hia ma ye nyina yedi kan ma mentia mase abrenya kwa na otina na yakoli fia oyengo nse wo yare kakra na nyankopon adom ihu ato no mase mo ajo ni se nyankopon be ma ho ato wa sa be kan sa ni enu nyina kofu mase abrenya kwa metia na me amire keto akuapra kuma na akua na omi metia o mu nyina o mu tie ye papa na oba keto maabra obabra eurabra na eurama nso metia no na oboizi bemu ana ni edin ba ko no fe na oboizi onso me be ba no chia mu nyina me sa chia ma mi jeni na mama abrama nsa na sister nana ya ene oba posiewura me chia mu nyina omno mu papa etifo ne se yen edin a edi dwuma wa kan mu ne ho hia nti moma yen kyere ye ma no kwan a se be ka frache e frɛ bosumi bia ewo ya kan mu no na ye kosu se adusua na to aso na me gina so akyea adofo bi enan na sa me koye adwuma oda na mo yire bi wo ho Rose amufa ni mo no na no manya
baby or more pomade on my minting who you are not to move na Rose now what you supermarket important one now what you dream meet so big casa na say eh me kunu ya na say nyon na oni pa ni mu ne de na oni mu no because mu say ya wa na say nya wa na so odo we ya na awon asem ba ko mu say me koyens ma nya ba ko pe won mu ma nya akani ba ko na ma nya kreboni ba ko eye azumi nti azumi eni unua fati me chia mu nyina akusua bodu anso hanum kodwo aseda kodwo no nyam me ba ka chiri no na ho mfa no so nyankopon adom nti na ne kwa me ka chiri kakra no o ze ne ka chiri me ya ma wo to aso o de brilliant me ja me re kwa me chia 3 FM ye tie fo e wo to bi kan titi e wo bi e kire